Abashonko ede eba too much HSO Ghana wahala jumedi ena ebre asonse musonfo muniaba ekeskapa mede eba ebebe somo se de dane daye no na abusuafo ene de chese gumosa ekoso ede efa so kopenya woda Anointed Palace Chapel anode echinkure na me okase ye papa Reverend Obofo ababonten aba be clear eye the air afa allegations ayede to eye ne so say wakwa ware eye GMB that was in 2014 abaya ojina for Ghana most beautiful when eye basi wone no akwa ware achese kamia ye say where the no krampo no ekoso ewo eye enkrankodua mu aha no mu ese ye nya de se wo mo ko yempo ye ala wo mo ema wo mo de wo mo phone mpo etwitwa eye bibi eto ho no na eye blogger wo de nsem no bebetu eye edwa enum eye Ghana fo ho ensem an Ghana fo ho nsem no na chese wo ba ye ebebe blogging ye ma Ghana fo ehunu se sei na ekọ eye eso na se de wo de ekokoto ne IG page so na busia mama making kind mama na yia Reverend Obofour response to yes such allegations so no nchire mu awo fa ho no me de aba besom na Ghana fo ho ensem o de bebetu edwa no se abusuafo. Let's welcome the latest awarefo in the building. Indeed they look beautiful though and the emoji love emoji no they can't wanna say wait don't get it twisted else you will be confused though they aren't a couple so Bassi of GMB fame said I do for the first time. She's now Mrs. JC and our Reverend said I do for the second time. And guess who the lady is? No, it's not Obofour. It go shock you when it is coming. Continue. All happens over the weekend. Our Reverend own was a private ceremony at Tantra Hill, Accra. No phones were allowed. And no, and Ghana for who and some chese or any IG no eso no star and the cocoa to one matches or the Reverend Obofour for ye a bata a year intending and I'm so much as any way who say, eh. And see, Reverend Obofour wafa yes, much as say, this time around the day, yeah, you know what me up and the chi as I saw warrior when you will be answer say, Ghana most beautiful 2014 fame. I Bassi will no energy say, Waka warrior a year and no nature busia and some no abba bujan and no answer ma and now no cause a Reverend Obofour you say, I didn't think Ghana for the just a one more at time, sir, just a BBR from the 2TV, woman can some mama and no one go so camp purchases say dear, almost some didn't flash on because someone was on my tacky sorry now still members who saw eba still just say and folk that so I want to say still for that so edron for penasem into one more per coin be such as any says I saw no yent me and no edia any yen from Bumbra a yen a wadi emu send a bay and a little bit to me as a son and no my idea everyone I just say and for crumple to me screenshots here no year audios no recordings crumple a day a man or artist with dig a for whom a yow I was a kind of as to every nebusian in what you're Reverend Obofour and some no and my back if it was no office but I'm a blue and my wife send it Bremen on a cry or sorry. I know, hey, Kokuno, all in a minute, any ideas. Idea Chia will be as and different. Because you know who been say, Raja, dear Serena say, or Daurumo. You're on GHP TV on YouTube. Make a wale, Ewo, what's it offering him from Pacho? Of your powers. Timigoyana, what they were powers. With the plane, a Koyana. Asamu. And I never been a shadow, Mimi case in the same that year. Go on so much even is Obofour. He doesn't exist in the system. But in Yamia, Reverend Obofour, it won't so much to money. Now I shall not rest at the first. I may be advert to Grammy, you need to attack advert. But Reverend attacking the beer biba. Whatever my men dodgy will be a Casame dodgy. Meticrum, Ghana was beautiful 2014. Me only that our I didn't be freno. No being frame. Near Musa Sabo for Yampa, not yet security, you come and massacre. You're on GHP TV on YouTube. I say, a be more dead. I said, Aquano, the Yayan in Yunachi. The Yadian one or two.
deɛ de ayɛ no deɛ bloggers de ayɛ no deɛ malope de ayɛ no ɔbɔfoɔ yi ne ba kora woyɛ obi betwa ntoro sɛ ɛyɛ obi na ne na wo kyɛ sɛ yɛka nsɛm a akoa yi still wɔduru nipa mu a nipa da so pɛ n'asɛm nipa da so kɔ n'asɔre ne di ani koraa ɛdi afi na ɔmo awura awale anim so ɔsɛ me yere deɛ ɔsɛ ɔmo firi sɛ church na ɔmo ntimi deɛ ɔmo nkɔ wu awale no Mungu guhai. nso ɔmo awura awale anim bi gu na ma me na kyɛ sɛ wiase amba yɛ de adwo bende sɛ asɔre na mo gye a mo nyem adeɛ na me ne me yere na me ma yɛnkɔ pɛ sɛ Togo ne yɛbɛkɔ sɛ Benin yɛbɛ akɔtena o sɛ China sɛ Ukraine so a sɛ Russia so ne yɛbɛkɔ a yakɔtena hɔ saa. wate aseɛ nti ɛsɛ no mu bɛyɛ sɛ na mɛba na me yere asesa ne nneɛma afiri a mosie me fie You're on GHPEG TV on YouTube. ɛsɛ mu mama dwendwene so kyɛɛ me sɛ wɔbɛyi bɛgye madi sɛ wɔanyimi nie onyame na mebɔ ne mpaeɛ nti deɛ mu yɛ ɛyɛ sɛ wo nua na social media aba amanfoɔ de pɛ sika wokɔburoni kurom a yɛde bɔ adeɛ ho dawuro na Ghana deɛ yɛde ahoromi a ɛmu TV station ma yɛda yi ɛsɛ mu maa me so a moakɔgye awale ama me wɔ 2014 Ghana most beautiful upper west yɛsɛ mowie me obi sande koraa de ɔde otu aseɛ brɛ me oh daddy woanyɛ adeɛ what disappointed mo me na me sɛ madam ewiase monhwɛ yie o Yo na abusuafoɔ sɛdeɛ ɛyɛ papa Reverend Entwikwaku Obofour ani jata one wɔde na no di sɛm aba bɛto edwade afa ɛyɛ rumors a ɛkɔ so ne allegations a yɛde ɛma no sɛ waware ɛyɛ basi akyɛ sɛ wɔno ɛyɛ ne second wife ne enyina wɔkyem gbamba akyɛ sɛ ne yere ayɛ maame Queen Ciara wɔno mpo ne bai bɛka sɛ ɛgya ɛna de ɛkɔ so ani akyɛ sɛ wɔn mo ɛyɛ den ɛde ɛsere yɛ ɛwɔ ɛho na akyɛ sɛ wabrɛ Ghana fo sɛ enti ade na akyɛ sɛ wɔn ntimi nya bibi papa bi kura mpo nka mfa ne ho akyɛ sɛ da bia mo pɛ kwan a mo bɛfa so a mo bɛbɔ ɛyɛ ne fam anasɛ mo bɛkɔ ɛyɛ kwan a akyɛ sɛ mo bɛbu ɛyɛ n'anim ase ama akyɛ sɛ ne din deɛ entimi ɛnda wɔ man mu ɛma no ɛnyɛ den ɛnyɛ yie na nam som ɛma dodoɔ na nso so ɛka ɛsɛ ansa na obi betimi aba abɔnte abɛka saa nsɛm bi anasɛ obi betimi aba abɔnte abɛmeki such rumors no nso onim deɛ wayɛ den wate na so anyem bia ebi wɔ hɔ no ma atimi ti rumors bi wɔ hɔ no ma atimi aduadua mu akɔkɔ hunu sɛ ansɛm wei deɛ na kyɛ sɛ nokure bia ɛnim na yɛ na dodoɔ na ɛnte asɛ sɛ wɔn ma yɛ mu twantɔ de to nkɔfoɔ so na nyɛ bia yɛ ne den ɛna wɔn mo enya ɛde efum sɛ wo sɛ wo bi din na wo de anya wano aduane ɛde no ɛno na ɛyɛ wo de anasɛ ɛno na wo pɛ na nyɛ bia sɛ yɛ de bi yɛ wo a ɛbɛyɛ wo de ana ɛka me akɔ yɛ sɛ Reverend Obofour ɔkɔka no wɔ wokɔka na asɛm na wɔyɛ sɛ ɔteki ash na yɛsɛ anya na sɔfo na wɔyɛ sɛ na sɔfo na wɔyɛ sɛ ɛnso so sɔfo wɔte wɔ wɔ mɛka wo de bia nkɔfoɔ na ɛka no wɔn teki action nso so ɛbɛka sɛ na kyɛ sɛ de wɔn mo ɛka no ɛyɛ no kura kosi kɔda ɛnyɛ de ɛnkɔda nti ɛno na nam so ama ɛnɛ yɛ papa yi nso so aba bɛklɛ ɛyɛ nti na kyɛ sɛ ɛnsɛm a wɔn mo ɛka ne de yɛ tete ɛde fa no wɔkyi ma na kyɛ sɛ no kura bia ɛnhyɛ da ɛnyɛ de ɛnni mu ɛno nti no ɛyɛ Ghana for wɔn mo ntwe wɔn ho ɛmfɛmfiri ɛnɛ na yɛsɛ wɔ bia ware yɛsɛ wɔ bia adwuma yɛsɛ na fa so de bia ɛma ebusua also wagye nkyerɛ ɛfa nsɛm yi ho ɛne sɛn fabra ɛbɛto your comment section like your videos na share on all the social media platforms as media and a sika.